Mira, dear, we did me young crashes in my wall. Me young cinema, papa. So, who will be before Japadi? That is him. That is I want to say, Mira. Huh? Say, no, what done us in a one side. Not mine, I go forward with you. Na me see me bone, now, no. What's no, I say me, who are now, say me, free man, as is there. Yam no cassa, Bakum, you know, I ain't a winning wa, and a winning wa, and also dear Casa. None won't tell me. No, I'll be getting me. Ubano, Ubada, shall pray or show me you win. Then I may bring you. And it's some person who say, a good dear, maybe I will say, Sha. No, who say, I shall. None of the Bibia could see so. Sabaya, Shannon, only wa, no cockle. Do I, Mamma, if that may boss calculate was a nature. What can one some macaque and Robert can be asked with the wood at all? Robert can be asked with the wood at all. And the other one I want ye. Me, I am catching a woman. Say, no, pay damage a party. Oh, what is the man? That's one way. Oh, you am the one say, oh, yeah, you're very young. So, and the dear said you will see candy. Let me catch it all. Right, me, I met you. But you don't call now, what coffee. I'm not sure will be able. You are the team, so and the man is going to what you money. Nadia, you are when you win a worse one. No, but what? Why? Then now, Mamma, and now my say. Oh, you are to me, you are hot. Let me find out. Open cardies. So says Yamaba. Send me a quantum for baby, some say, the medical on one contract. So the Maba. No, you are common, said, yea. Dear cry, as me boy, Majano was as well. I do one a better, and maybe be out to also. I do draw nothing and also I'm a baby out to also. You are made any man in Sibonio. May your mother. Never could you, and I am to us. Why, Mr. Why do you see any bride? Many married. Oh, no, no, you will be a dear. The party says, I don't know, dear Mira. Nothing, no, no, be a faculty. I bring out Sheremia. You and it's also material to get you. Oh, yes, I'm now switching out routine. This I've let him number them quite so what become a meeting. Now, the coach our routine. Then, now, they know it's here. And you be fed. You mean nothing to my I mean, the manager away. They feel in you. The home of your own is young. So, papa, so aren't you? Go for it. Every move, any at them could as well. You would have twice. To me, Becassa, and to me in Casai. Adama, if you club because to me in your harm or Dana were too quiet. I don't know me in your home corner. No, the man come out to me and I the Pabichina, Yasaba. See a watching you more. Yes, you will. You know what they could not watch it. I just said, what can be I am okay. And so be I am married soon or better. My jabber. And I saw the one over for one day. Come not fashion. But then in the wolf. Now, are they? Because of my wolf. I didn't know how Miss her. The teacher is a casual shoe. Are they? It's all from me, a man, own some person ever. A dear summer. Then I would have him more, ah? A soon as she. And yes, a money and in shady. Intina met it you. Name I dear now, we yellow. What is say me crow? Until they may pay me when you say, a year and no bottom. Bonnie Bay, I know ye war. A man no me a empty say. Ever seen a swa, a dear tears crowing in also. I would do me crow my enya. She, I mean, can't tell. But the most see her. Say any send me. But me woman in tia and your boy cry. Dear me and a craddy, it's a it's Munina ye. Fanny, you I saw nothing. And in tia bay and no boo.
Sa. Kenu ntina. What's in kunya? Ai. Na pete. Siga. Sisi pa. Yedi ani cheni. Kini kwa somo ya mjiso. Once anante pikwa tenti ni webe na betimo bon ho ban do aba. E che say bedu ha die. E be die a betu ba bi. Am ya de aso. Kini kwa somo ya mjiso. As one more to be seen. Ade. Se wa wo se. Mfame ya de ho yi na chese. Na chese na nanom kan yi. Omo di yin e di akọ. E di e be nya ba bi kama. Ni akoso ya won maso. Oni bi ni. Somo ya mjiso. Why? Ente be yo to so ko ni ka. Oh, ibi tali witim na meti ama. Ni nasi. Ah. Oboro. Ade. Mama dia wo ye de me kra menti wase. Obi a ye ya warefo. Eme tintin a ye dia nanti a be si sabe. Se wase ye bibi. Oboro. What you say? Enye ba bia na sebi. Enye oba eda. Yeso di tutu. Na hwe ba bia nam no enye ba bia eye papa. What I say? E don betima obi tima pii kra wa ha. Empu kra de hwe o. E bi wo yi. Yo the bensu ho pa. Adawo. When you hwe wani ya, ensu da se. Bacho. Na nana mo mpefi. Adawo. Ne se nsu da hanu mu se ya. Ne se obi twam ana bibi sa da eno ye kro no ana. Makọwie obi ade. Sanke ye ne nka makọwie obi dia. Ene nka nipa no ba chimi dia nka be ye mani. Na be se nsusu de mi nkọwie aye. Enye kro no bia na echiw. Nenso no. So hu se de wo ye o wa be yi. Enso na nan mo ni. Enye ade so wo ye no na nan mo ni. Emfata. O men. Na enu kwase David. Obodom David. Obodom. Nenu bo ma to mo ase. Menim se wakono de ba. Me de maw. Nenso nye bre sa bre mu. Enye bre pani. Timase. Why? Entu ka se ye mra no. Enti ye ba no. Ne ti se na entu ba ye no wokwa yi mu ha. Se so fa ho adwen se ye mra na ebegya me wa akwantinfi. Enye sa. Obie no hono a obetiska awani tan. Me no tina a che. Wa so ni se me nya obone da me fa me ho so ka me oda. Na mom no ba bi ye wo no. E wo se di na nan mu mra so. So what I say? Ena me di ka ka to se enso wa ha. Enso so de wo se enso so anya bia no. E ya boso. Na nan mu ginam. Nti ba fe na nan mu anim. Ya ne ma empata o mo ni mo a. Wo so de ne betimesi. Na ho na wa ha. Onso wa adwene. Ho na wa ha. Ho na ebe ye bibi. Wa adwene mu chese obi ani ha. Me no mi mu chese obi ani ha. Na emom no na nan mu ha. O mo hu de ekoyi. Tie ba bi ni wo no hu so betimesi. Woni tai na won hye won so. Na won ka wakoma to yem si na mbo na me nya ba bi papa. Ne yakotra ne ya boya sisi won mu a. Ye wo pe bia me ya wo dia. Me ja mo ho ebri bia wo pe bia. What I say? Timase. Mama we di. Obodom to boss to. Menya sa. Obodom. Wa je wo yi di. Obodom. Siga. Isso é muito ama inuna makama pa. We mo shedo. Egugu bisa no bi. Abante. Enti so ihu de bia mo so ya na mabeda wa mo be fam ho hai. Mam. Oh. Ana ka zaman. Maybe some of you may say. Enti so ihu ya de bia mo be fam ho hai. Nti ye mam. Aha.
Na wofie. Fa na wofie. Ye me bia chese me ni me kunu. Eti an mu se na se bia ye di ye ho nkoma na chese wo tete ye nyesa. Na wo tete ye wo ho. Me tete mo. O kwanu tumo ho no ma bia kwai. Kwanu tumo ho no mo. Obodo. Tubase. Me tum buase sei. So wo ni twa. Say ye problem na boy. Na nanu adom. Obi abana bi ebetu abusa no mboa efiri ho. No aboa ye. Na si de wo ye cheli kwa so wo mokwa de boy ye. Be so aboa ye. O moa ye. Sir. Emoa be na obeboa ye. Emoa be. Eno nne ne obekekan. Ya nti. Obodo. Me no wana te twa kwan bebre. Ene ye pe ba bia koso. Ye nyanya ba bia wo ye betra nso ache. Sabi na nanu adom wo yi obi kama amaye. Obus enkomo no ndi oni ye din de. Ene ne kwa so ne. Den so no ebia ne ye mo obetime firi ho ba. Obedu wo hu. Nti o so hu kwan a wo papa so na kasa. Me kasa na nim sa. Me ka kire ma enne enye dai twato. Ya wo beba ba keka sansam foni friend ma sam na kire ye. E wa ha se wate. She na nim bi ni ade he na nim anse ojojwe nchie te se wo. Obodo. Ye. Na onim nipa one ne kasa. Wo ya hwan? Wo ya hwan? Obodom. Chana hone na ya bia odi gina hono. Me fie ni so anu se ko na ha sunya akwanye ya ade. Obodom. Mami oje ho wonche no. Ha? Ana ne penimu kasa sa. Ai ndo kasa sa. No. Obodom. Ni bana katano. Eri kasa. Dalo ho. Tete ko be ne. Obodom wasodi todo. Wasodi bre menti ase. Ye tuvu bia ho fa. Oh mama. Mama. Hey! Obodom. Oh mama. Shonim tin. Hey! Aha. Ma hu dai. Hu dai. Just say yatukru. Mama. Oh, ha me sana mabre. Ene ye ba ye betukru. Na no ye dem was. Na mas na mum Obodom. Tisi ya betukru. E obi manso ene ye ba. Adawo ma me sew. Ye si wo nshun ho. Obi manso ne aba no bi kru so. Sa suban no jan ho. Ya ho no ensan fam ma ho. Ene be bia ba bedru. Me sew. Hwene mama ye hia mi. Se oye nipa. Se oye dua. Se oye den. Wonni me hia me no tie. Ninim ni nipa ban. Na so wano to bibia bo bia beka. Ukram no na me tu opu se jai. Hu se obesin na kasa. Me ke bia wonfa. Ena me dika ka kire no. Aha na ye kɔ no. E obi kru so ene ya beto. Ye ko ne ko hu odi kru mu ana se ko hu kru mu penifo a. Ye no mo kasa. Na se o me mai ba bia me ya bo ya tena bia. Na nanoma ne ada na nanoma se. Na so ma me ba bi dia. Ni asa to ya kontu so. Ba bia ba ko so bia no. Ni afa ko so. Timi sro. Mane kan ba bia me no gina ya. Waka mate so ono de wono na no na eyi nika. Na no pasam sa no enye na no na pasam anko obi asam obeba beka. Na no nika. Onnim no, menim no. Nenso na kwan fa so na nipa kasa no. So acha se. Onu so oprede. Na mmom no, wo na eso hu se wo ye hoho, wo so ye hoho. Misaw. Na ma dika mane ko ahona. Ate. Ne fo ko. Mama mate. Obodom papa bi. Oh mama. Ko le wo ye libu. Ye bra so twa. Yan ko obodom. Ye de hade ye du ko de ma me ma wo ndimani. Na me mo chi dom sa, na mo chi dom. Bodom. Asama suo kai. Ade na wo kafa ho. Ati sa na ente sa. No. Me tira mo ni dia kasa kakra na. E no koda. No kwa so di asu atem. Ya no koda. Na tabira ni. Na me ababuru. Na me ababuru. Echelo. Na me no wi hacha. Me nim tadie. E ya tin de titi. Ni tin na bata. Ana no me fa mu cha. Mo pa ni cha mama. Tabira de teto. Na me nim che. Ni pa no me na kata no. We yasuo. Na me nim che me yanko baburu bi. Ana me na kata. Ya bodom. Nana.
Aka se mi chira te saa ne. Saa ne sisi wo ye pe so. Ye nkura yi mukura ewu. Se bi eburu se bi enya do. Na mani bi be hu obi de ani di ama na gise wo so ni di kuro. Onu ni kontre, onu ni jaase, na onu ni kokofo so. Ona ye wo de fo wa ha, ansa ne di buo ni ani die ama no. Na se bi eburu se bi enya do. Wonti bi hwe obi afade ehu ni pakon a wo ye. Oya de enye. Obi ba be ka cho sa de a wo ye enye nti sa adwene ni wutirim kura na. Nipa no nim ni ba bia mate na menim meso fa chabe. Me nye biem. Na okasa wo boso. Sa bre no na do nsa si wo. Wonnim me. Ka ba bo nsa mama me. Ene hwe. Wo sa wo kasa na wo do afra wani. Na na ya baburu. Ada na na bu nsa. Na fa nsa buo no. Enwu ntuma no. Enchechire. Afa nso abo. Na fa nante. Ebe me ya no ha. Yo mate. Eji ya no nyesa me fa kani aba shi wo no makoma no. Mate. Mura wadama. Wani mu eburu. Uko nsuo ho no. Sa bra wa wale foforo no. Etina nim so ba bu ni sa. Ye nko nsuo. Mura wadama. Enne ahwe sa bra wa ka asem yo. No ya baba o. Kani nchirima na anya so akafia. Se na okonfu amam ena nsuo yi ni wadi ankasa afani mu na ko wukọ na no me ni da chire na kum nchirima to yesi kwo boni asiwo ada na nipa mu ade sa na nti wa wari foforo na so ye babuna na asuo ho na akọfa ho ya ta bra na wado na adumeki no wado jinge ya bodom enframan ku ma dubu wate we ya no ho sa mase sawase ma ti aburu me ya ta bi o ana me ya ta bi o Najas. Lura Wadao. Hacha me. Ti manen so. Oma konfo. Sesi sia ye hu no ko ewo. Edi eni ya fa ho. Ni fapim ena menya. Wadao. Akonfo. Se de wura se no. Se asu akasa. Yesre asu na dama. Asu adama. Me nkwati konfo no nkasa. Asu apuchi ni ya dami. Me wupe. Apuchi ni a Asu wadama. Me pe isu na ahen. Ya bodom. Afum. Ohaw no. Ya ni ya chi asuka. Asu wuti ne te baby. Wadama. Edi ya ni abayiye. Edi apatawo. Ama no me afiri ni so. Bia ni ho amodeya. Esanse, musuo konso na me. Nyache, me di butu ya bodom ti no. Ye ni se obi bia obenya do. Ama no bia no. Be fi asase so kidigo. Enu nti ena ne ma no. Be fi asase so. Wala no. Ze Qur'an do no mo ma ya bodom. Na nipa anam bodom musuo so awu no. Se mu ni mu a. Amu be si na bo akun. Najas. Ti manen si eso se. Dem se no ya bodom. Ba be ma anoso ho. Asu wadama. Se do kurura se no. Ni ba be ma no. Aka no nko na eso mami. Onso do na de nti no ndi unyi ni fio. Ano. Ti a woni ne ma metino enso kwa. Oni do bia e de ma no. Anu nti na wanyini. E se sa Me se nyi obi ose chiro bia ne do. Se de nkyere do. Ano nam wei. Onu ka ma mia se ma no miemie na ni wo su na batiri katikati. Yeso na ma me ko be mia no kuma kuno. Ano ye fon. Na wadama o. Me wura soso ebe ma mi. Odo kan won de minim se wodo. E di enti no so nko. Ana. Sene wonim dem no so so obebu samse. Se me busa, minim na so aboforo nim. Eye di kroi. Nkonya ene nanano abosomfo na bone ho ban. Anka me na che kama bone dam da. Ko aka o hina to abontre. Ko wasi dwom. Na be ma da so no de nanku. E be hu se. You see who? Na mi wura wadama asu wakase ni nkonya bone ho ban. Se bi eburu se bi anya do. Minim so ho ba tai. Obi fum kuma yemfum na. No wonim ene wonu no. Jama ninka.
ɛdeɛ yi ne yɛbɛyɛ a ɔha wei nyinaa to betwa saa na mewura ase ne nsew mɛtumi de wei akyɛ wo yɛkɔ nkyire anantwi a mewura wɔ bi ɛdeɛ yi yɛnyɛ asuo na saa animguaseɛ nkɔnsɔnkɔnsɔ kyɛ na ɛhyɛ no no ɛmfiri ne timayɛ meka mamate sɛ menyae ma ne nka na sɛ mo se menyae ma ne nka deɛ a gye sɛ yɛabɔ dɔm megye ne kra asuo tiri mu ɔde asuo nya hye wokɔmfoɔ kasa mfo so ɔkotrɛ nkɔwe ne mako apɔnkyerɛ ne yɛ dɛ te ho ma aboa apɔnkyerɛ ne ɔmɛte ho fifiri ɛyɛ ɛno yɛ abɔ dɔm yɛ ɔte hɔ yi ɔna abu wɔ nimtia ɔna amfa ne di ama wo na asukɔ no ma yɛ wɔte hɔ yi onim wo baabia na wɔne wo ɛnni twaka bia dabi nti mepɛ sɛ mehu ɛdeɛn ana mɛyɛ a saa yɛ adeɛ no ade ato abɔfra no so no wobɛyi afiri ne so kasa na wo aso ɛna wate awɔ sɛ nhyɛ ɛnhyɛ me na menya akwala mo kɔsi sɛ akora yi bɛnya n'ahotɔ no ɛno ana maka no gye sɛ ɔbɔ dɔm wawu yɛbɛdɛ yi